That's a fire to the Angels Dominion International Church. I do not bomb and I say Aquapano Quafon, many. Prophet Joseph Mensa, Menamade Bible Mushim Ghana, Hamanamade Bible, I had the Shishad no Menam Ghana. A kind of crack, Mao being left and right. Jumaya Sawoye, Bemana and the Bewan and the Yukuno. And I said, we didn't know Banana and the Bewan. Ni now buy a bachelor of Prophet Joseph Mensa. A Jumasam name could ye be to me. We could have one behind when the bushing. And now whom been in your mamma and Cosso, who buy a Bible and bear training now my own. I was some now your problem there. Make catch your print. We were who Ghana and now approach me. Now was some eye or diagram. What Tim can't say. Only problem while a flu could not say flu. Only problem. Just said the whole problem on said, you say, be a woman, sir. We're traveler. So we're traveler to say, be a woman, booming says, see, there mean to me, sir, and your bicy, mamma, booming said, be one day fine. And now you are what they are attracting. But so I would hear that you know, traveler. I was a only problem one. Sanya man, this is the Prophet Joseph Mensa, may cancel your my baby. Oh, bar Prophet, menam to me, dear, menam to dear, grow cannibal. Ma be a doctor say, won't will be him. We be a dear crown, menam to me, man. Prophet Joseph Mensa, no was our crying. Obuha now was some now problem on the new canoe. Who will come near free bearman and now buy a bachelor. Prophet Joseph Mensa, Kumasi Kromham waiting at him, Tabum Bola Junction. Etimating Tabum Bola Junction. Prophet Joseph Menkwana, the Bible, ye room. Umuso be ye be a Usiami. Men who shall do TV from 2016. When I'm at the Bible, I did with the buyer. With the Aquadum TV, sir, Umuso be ye be a copy, photocopy. Kumasi Amia Juma Jordan and Penada. A crime Wama Stadium Junction, Jarvis, Honda Mia Juma, Yao Danamenda. And what called the Travel Salvation School. On Sumia Juma, the friends, Quisiada Kwan. Ray, a trabe in you. Then your friend a trabe, some 91, and you might do a crown back. We will carry some 91 goes to 7 times, put the best ready idea was missing. What does run upon you, men upon you? Now you be so when the bonny and I be ye out your fan trial and I got here. When I should be you or was my back on one was and we a favor oil, we. Lady Anna said, well, we are Juma, will be one crater, some eye and a day. Sour, you will be sure. What need problem be again? Some 23, what can we 7 times? And also the slab say, I was in Sienna crab same, what they are slow and name no some. Case die. What need problem be again? For Prophet Joseph Mensa, telephone number 055 44 77 959. 055 44 77 959 and at 0504 60 4122 0504 60 4122. Prophet Joseph Mensa, Macram. News na miti. Asem wo ho. Me se me dia sam nam. Police ni bia kwaji obeyire asa bo be ma na guso. Hey! Adai, eya ben wa ha. Soko. Aben wa ha eye ewiase musam ene obra. Ensam ahodo a eba so no. Ene enya abotatwitwa ne nkakra ede bro. Eno ti hia ye memre da bia ebra dumienu abob. Ere kopim se dumienu bebo apan mu. Ensam a wo bete no ebi areho. Kramani gina me ba ne ho ta feeling moja. We are say yo. Godfrey said you ofia free ntina ko se krondi no. Na o se oso daye. Na kraman aka no. Ne asa bonutu e wodayim.
na ade chi ye no e di free ho ba no na brabo nyina dane na brabo asesa wo hwe no a ewiase awreho ankasa ofa mo akwaba bravo nim kakra no mo na ewiase ya eye o hote sei pacho yakopa do be hoye bokopa hoye pacho sia de emode ye frau sei pacho frau sei the Godfred onye mfie sei pacho I have 25 years 25 Mpachane 25 years Mpachane okay what ikrobeso Mpacho bete ntenanko puano Mpachane ede na ayo wo ha on say Mpacho be bosu esiali da krama kaibe menai lifa krama kaibe na lifa da status hono na afi aye dede krama no okawo anisu ananse no ada anada yemu sei ne tie nyabotre obi ampamo be pacho no to boase be busumi nsie nie mpachane ene die ne siye mpacho no ada odayem wada be pacho na wona ye wodayem mpacho no na wada ana so daye mpachane meboa mpachane na obeda da wodayem na wada ana okoso daye meboa mpachane ede ne siye mpacho afi okasa no adecha be sorry da na no aye de da enwe ya ete eba na sa era the 3 weeks time era me ofa e kacha be said sa de aye compile eti afi empire de wono era o afi obi sa shutu mi wodayem o be ko echi mo compile bo ni nyina echi no me pachane o won ka wi krama ne ka wi ye no me pachane wo koda mo compile bo echi no me pachane ana obi sa ba otu obi bo tu me ko echi akwa house ha krama ka o enu echi ko bo mpaya ma wa ya sa ko bo otu pachane mu wi o efiro na de esi bi o mpache efiro na me dai be ko so status hono afa hono ya kasia ba abebro dada no ma sia babubu da ha bintu bi ensore kra dise wuntimi wankasa to wuntimi ensore nyina ho me fa sheda bi se do tiwi ade wona no se na aye ahono aye try no mu ma na mpacho aye try no ma ena ahono ya kasia ma aye try no ma be try kra o ko to for brave dada la bintu shedina wow ana me sotia leti me sotti free esro da ba me na asesa ase de koko borto be me sada sisi me na ino so me sore mu yodudu me pashane asemo we nyina chi odi akwa hospital mpacho me de hospital be 4 fani ha mpacho first one oba be ko St. John's Community Hospital. Me from my call or refer me and then I call Tata Kwashika Hospital. At your free on also that I would do Accra Nancy Kumasi. Pacho number Accra. Also want to at over the call over the coast in Johnny Regional Hospital. I fell in wide. And I'm a friend of Papa. Papa owe me. Catcher said the Alcosini into Umber Family. And baby a whole air day family call. A departure son Umber Family. And they buy the cook who be me. Have a doctor, have a list. Also, I still young improvement. Young and as so be a. Almost almost a dear pan how. Yes, I'm no catcher. First doctor, I say rheumatoid arthritis. Rheumatoid
mpachane arthritis mpachane eno ne yede yare no no mpacha ose okotodwene wu enanam kotodwene arthritis aha then we want toys eno na nde benim na arthritis in the size sabro ne niema enti na ma kotodwa hono no mpachane era second doctor no ose manya ose manya spleen why ose manya spleen wo kidney eso wo kidney no so mpachane era ba konso se manya Johnson mu yare ba konso Johnson mu yare mpachane Johnson mu yare se sen me pacho la bro fro wodu ewu pa etebe krona mentiase spleen no say the spleen the organ asemo ose eyelaje eyasem abusuafo yenua ba mai wonya mfinhia aduonu enum ene ye kase bibi wo wiase wiase nso ehu da bia meka se me wiase amwo no anye fita eyetuntum wiase ewe we are what we said the doctors for yi kan ebetima said the doctors for yi kan ampa ebetimi so abase said the doctors for they kan so enye sa na tie oso daye na krama kano ne na ebe nkuma senifa yede ne kwa yara sabia ana ne papa ate no wafase o ye nkom paibo empaibo na chi ana usensi abonu tuo ye no so mo de bo na be m bacha o de bo me koachi ukoachi e from me dada 1 month o nada bacha na me dada 1 month die nkata woni nada me de ho kakata se kim na drastate eyo sei mitime ho me da me ho me na etiko be sorpe na evafo na unjin ni say the doctor say catch you say we kidney ho aka na e bit my possible yes you kidney because we na ase ho no we na ya ho no osunso tia na etie unjin ni say the doctor for na ka no e be sa mpacha de tia chirema je kakra se de chirema je kakra se doctor ba ka di ka chira be se o se e frere se o se no se dey mpacha obo yare be di edima no se edima eti exactly no tester no se edima na dey hon ana explain ekobem spleen no bae mpachane doctor chese say spleen we spleen chi say say e ba say na ye mpachane no so organ via be kidney no it very large no se me dey say large wo fo ekese mpachane wo fo ekese ya woti ya wo wachi mpachane bi ba ma chijina sa obedience akase no miele koma obedience si ochi ha no mia ekoma ewia era empieda bebe na ka ho 45 seconds that's still na ordinance mia na ordinance mia sa na kotomu a entimi mpaja masoro asa che ne hon ba this a chance na entimi abanichi pashan say no when doctor no dia o ka no say kidney ho how aba ho obi nso so junso mu obi nso ka different thing any wusunsumu tuobo no dia na wo gidie twen ye be din komo yenko na yenko doctor Mensa ba clinic ebusia enne ye friend simanu 5 minutes per enne sa na esi ye friend simanu ye ba na ye nu oba be yi sa asemfo ya no emu dia he na ogidie doctor say ni kidney ho aka obi nso say wonya dwonsum yare na ba ko no nso ye den arthritis say no credit kotodwe na no de ni kotodwe no wasen edema edema enso so ka ho bi eno so yade ya doctor say aka no mpashan ana ni tua wo so da ni abon wo ne ko achi
ono akro ya so de na kramaya ka no emu de anya ise entini be na bia wafuro so saa no mpashebe ba bia free cry bae esta se honna na ero se develop ana entini katie we da wafuso mpashane tuwanka sa ntimi nsori nyina ho kakra simple mpasha se metri wo kakra de betimi ba se be sore nyina pa de betimi asemo okay Dr. Kwati Akwaba Yagozi mejoso yendi nkobo kakra Dr. Mensa Herbal Clinic semenu na yentwa so. All right, Dr. Mensa Herbal Clinic is the da ba fidie so ye kan Dr. Wonder no gusu a wo ye adwuma enti yare a ehu ka odasania na wo hu ba bi odefa no Dr. Mensa Herbal Clinic nyame adom so obomodia na otutum na odibeduru ho a setie bia no nyame adom so yare ne beko ene ye nhwemu nso ansa yare bia ha obia no sa ye brabuo mu sa ye awodie mu sa ye he oba ye mfidie ho aidi kan ye dipedua no nyina mu nhwemu ansa na afie hunu se de dipedua ne tie how wo mu yare ahodo a ewom ni nyina Dr. Mensa be hunu na fo gina so na wode ho adura kan enti Dr. Mensa de aduro ne kan de a setie bia nyame adom so yare ne beko ama ho to enche kra mote Nhyira FM heya ba mu aketo aba mfie aduonu mienu a wobubu ye kra gu fom Nhyira FM ha ebipie nyame adom so yede ne ba Dr. Mensa Herbal Clinic no aba mu na sorry sane ma wodo we ne koso ewo yaso ye ho na nunti ye gina so kamfo mu obi a se yare bia ba de pedua mu a yentem na bra Dr. Mensa e de dupa be kan e ye bibidru ne ye ho enubna ne hama ne hi nom na Dr. Mensa kekabom na odidi djuma number we na wo hia utie yen wo abrochire utie yen wo Ghana ha ba bia wo bia no Dr. Mensa Herbal Clinic number be di tudwa de wo hia ofre Dr. Mensa ene Dr. Mensa di nkomo kai say ye de bibidru fo nyina gu nsane ani no yese Dr. Mensa and we had the best herbal clinic in the year 2019. I would also good title. Numbers way the offer. Wa brocha pesa Dr. Mensa send you nu. Wa Ghana ha pesa oba clinic ho. And now obefie behwe no. Sansha awuru we nyina wo ho. Number ne 0245 958 768 0245 958 768 0209 500 273 0209 500 273 and ye was 0501 500 442 0501 500 442 0271 173 551 0271 173 551 number C and Dr. Mensa de Yejuma Yamiadum so Yejuma de Bia Nyai Pochna ya wada Dr. Wanda betrasi yare bia bia no kwakoma to yam ensuro mamma bibia hunahuna yare ne de aba ye kan no se de yare na ba no etimi hunahuna na ama eyo se de aduro ne de anhwe kwa na anye yi nyame tumi a wode adom Dr. Mensa eni e wo bie e wo haban ho na wadom na kyede sonko de ye adwuma no nyame nsa eda so eye adwuma e wo Dr. Mensa Herbal Clinic baby a won kwan kotwi ya ufi kumase na wo kwa uja kejeti abenya ka wadum post office ho enimu ni akire nyina lorry station se wo no ubenya ka eba wo Santas runabout G runabout Abrepo Junction Sofo line baby a uja bia tech tafo atonsu baby a se me kokotwi Dr. Wonder Clinic ho na meko obi abisu usia ojo kwan maba yatue boase edifidie ahwe ni pedium kama ne ehu se de ni pedua ne tie na afie de hodru account ye lab test ahodo nyina bi ho itwa scan bi ho and ye general diagnosis ho itiyare no yatue boase dusu ni pedua no ehu ba bi poten a yare no ewo na afie gina so na ye de hodru account e ka opa anu no ho ato kai say uba Dr. Mensa Herbal Clinic kotwia enye se o yon krobata wudu bebre yon wotwe na Ghana ha
obisi wo dabi me yare no mu odi nti gise kotwinko a nkrobata ni nyina ye won kramadina zongu junction ye o kaswa Isania High School no opposite pair. Ye Kofodia Old Sota House. Ye Otakrade Secondary College. Ye Otakwa opposite Dr. Forsen. Ye Osehidwina say Omahin Abrusana so main market wo. Ye Sunyane Prairie Junction. Any head office Ewukutwi. Wo oba kutwi no kan okuma to yem. Nyame yadomo cha Dr. Mensa transfer no. Yare bia ni ho a Dr. Mensa suro no. Fudi ane say ya hoboana bra. Bebia mabubo miabu ya hudu wa mabubo no ubenya ka eba unya bidura no pa no nson Dr. Mensa trase ugiremu akosi enwumre no nsia yare no de aba ba kokoma to yem nyame adum suntie beko ye ka bia yare no kwabubu ogugo ebia ka wodie no awo sama koye den mema sama koye den atumi se niema nkoyie but ni nyina mu no enwumre ye show nkran se kokoma to yem ebeye yenti ena Dr. Mensa wo ho na nyame de sa tumi ni adoma chede sunko di adom no unya bedu dia ebeko eno de ka e de hye nyame enu nyame dom enam Dr. Mensa nsa so enya yaresa wo Ghana ha no enya nwonwanti eba se ye bo na baso ne de best herbal clinic ama no anya obi anwonwa because yin se djuma Dr. Mensa wayo do guso a oye eni de Dr. Mensa betumi ayo no enya no bi ni enunti ene ye kan ne ya kan dwan se yade bie ni ho Dr. Mensa so no odi ebobo ho nafa kushia Dr. Mensa yade ni nya pie nanimu a obehu say yes ye kan nya ya no fafa ne mum ye kan de Dr. Mensa tumi anyame de ama no na odi ye adwuma no anya no bi ni enunti ene ye ka cho nyame pa o kyena wo trasi ye ntam na ye hye na fa bi hia no emfa yare nkowura fia ebenem yare ndi aba nyame adom so ebekọ ne nyina ka bom ne ado tumfo nyakopon ase na da roma eno ni nim de asunsi e de adom Dr. Wonder eja kosi meda ase we snappy nyame adom a kosi ada yebehia we de snappy abakura ye snappy abakura modu ye da ase ebusa Dr. Kwate ne yete nka no monja fidie ne yeba me na mo man nko na no ma me Zedu Eja ade Zedu o san roso obo oda obowa Bashadabi ommowa Bashadabi na otimi didi Bashadabi ka kra otimi jaw nai Bashane okay oso de na ya boat you Bashale also de na owaka o Bashale ana odi akọ hospital Bashale doctor hwemu no say hepatitis de was it kidney kidney ho aka meboa Bashale ana ba ko so ojonso mu Bashale how meboa ana doctor ba ko so see wanya de liya na hoya spleen doctor so yare Bashale enu doye na osuye ne mudi ahe na ogidie wankasa utusu se de ne hawo Bachesia ba bia do dem se etu le kramara de have etu ne krama na free Bachesia so da na kramara ka be no era problem be yeah worse I feel too brother that sacra asemo abusia ya to ezafre Sofu Joshua ofia nya ba Pachata on Paibole Hospital. Papa elebe papa ho. Na oil herbalist. What's it the how war? Or say spiritual problem. Pachale. Okay. Also for Joshua Kwaba. See you near. Yenu idea ne hano. Kasi asem na no de ma necracy. Also we know our witchcraft issue. Bayisem and a hano. Me who niama ba community and sound home. Neba, bushafo mo share Facebook and Spiritus TV. Yenu abe mana ye kana sem no no netu mo hwe ntini bi na fuso.
entini bi na abɛbia na fuso sɛ hɔ yɛ pipe bi a ɛda hɔ sɛ ɛyi o yɛnim pa ɛyi kora ɛda hɔ hwɛ sɛ dɛ ne kɔn mu ayiyi nkasɛɛ no sɛdeɛ wɔte hɔ nkwa wɔ no mu wɔnwuyɛ na hwɛ n'asom mmaa te sɛ me nkɔra berɛ mu no masom mmaa pa na biaha sei ɛnyɛ asɛm ketewa hwɛ n'akyi kasɛɛ ɛbia n'akyi hɔ akyi brɛ mo no mohwɛ sɛdeɛ ayiyi apiepie ɛyɛ asɛm na hwɛ sɛdeɛ ne naase no ɛsi ataatae nso a ne nyinaa yɛ ne hawo a ɔfa mu nipa ba 25 years wɔnyɛ mfinhyia no aduonum enum ne hawo ni so Joshua kwasi we no a serious issue abrante ya na ho hyehyew mpachale te sɛ ne de mekɔ asra wo mpachale na me ho mete na bitimi nda because me ni bone ni mana me hu dia ɛha no kwasi aboa na ka no wa pubɔre agu ne nipadua nim nti I mix it with in the blood and I say nipadua no nti me ni bone me hu dia ha na ya mantam ne kra ya kyerɛ ne kra da we say me come once ma ko deep and akoma betumi nko deep nti also David can say me say was some me kra fidie sa no ma wo fidie so for efidie me rade ama efidie ne hwenhwan na me kra ade no and nti was nipa bia onya spiritual protection for rade nsem from what you are saying no say me ni a me di hu ade osunsum hu a me ni ha ansa na woni mu asem kra kan say physically no obi a onim sunsum sem bia be hu no say ya pe bibi di ayewo and they are very serious maybe ojina no jina wo ni kwankwanta ji se urade pe na betimi ayi wa frem wodu akire wodu fa wabro eduro so wabro helps so they say ohia divine touch nya se urade ankasa de ne sabeka na urade yi okra free baby ade okra akohye emere bo han kamechire ne me mfa ni pakra ya tsere ni baby ade na akohye ne so Joshua we ohia hwe mu bi se ebasa se hwe betimi ahwe mesi a na ya ko just 1 minute be okay yemfa 1 minute nhwe at the property ha no na because I mean who say no ndra mo aba ya nhwe o mo pa the property ba bi kura free ebia okoye niema bi ono ankasa akoye bibi awrade ya bomb pa hwe tumi kwa ha brantie and then where the ne hu be ade ni free enani monyam te na ye ne sa no akra wo me pene free ne nkula blem so ya kitikiti no busana adini ma wonim ya pe moja wa ye camp wono no no nkora na akra ya ne monyam fo ye de ne moja ba o mani be so te ya chi ne kra wa ebushim ho abayi for camp ya kunu kura wi ma finish no enti kwasi we say ne sunsum sem kese ta ne ha na chi and that's all and radin ti and that's all kan ifa dia kan that's all ni ho asemo so Lazarus we yesu nyane na na me wakazi no kre afa ukosku no ni made mpacho la kwa se na me yale no made pa mpacho be dress se na me yale wani mo nyam so utimi wss bachane I see asemo so Joshua we obey any day okay kwasi see free ha na afi me no matters ne hu ne be ya e be yi ne free sample kire nim na chi se de na chi dum pesi yeye so drop number no na ye ne enko na ebre no ni me no man 020 42 30 009 020 42 30 009 0540 44 70 00 0540 44 70 00 057 44 44 41 3 057 44 44 41 3 mewa twede atwema twede ofa ka osefo na aso kwatwede obesi wo Alaji Farms and as Joshua Junction Shannon so say ochana pa metras I council when I was soon some ha kase say no on a pa eno na metras na
mahwehwɛ mu maako wɔ yareɛ bi te sɛ hepatitis, diabetes, HIV, cancer, stroke nom wona ase ataata wahonohono yɛse abɔɔdua akɔda ne sela yareɛ bi hawa no na aba a yɛbɛyɛ emergency na tumi kɔ ɛhaw na bɛda ne ho adi ne yɛhunu sɛ yɛampa sɛ sunsumadeɛ bi wɔ mu a ɛno nso yɛhunu ne ɛhaw so wie a akwan nya da hɔ sɛ yɛtumi sane wo firi ma ɔgyeɛ kɛseɛ yɛde sɛnea yɛde nkurɔfoɔ firi akɔ fie de biara sane de ɔma bɛdi adanseɛ no nti ɛyɛ atwema twɛdeɛ a ɛwɔ wofiri dɛnkyɛmmoɔ so akɔ bɔko na afei ɔrekɔ twɛdeɛ kwanti a wofa ka ɔsɔfo line also bɛsi wɔ Joshua Junction anaasɛ Alaji Farms baabi so wɔ ɛfrɛ no Ɔsebɔ Junction ne na yɛ junction ne biara no ɔkyɛna pa wɔ ha bi asunsuma bi afɛ mɛde kabra na bɛhyia me efiada so yɛ mpaebɔ kɛseɛ ɔkyɛna de fiada yɛ special program a wo ayareɛ bi ha bi abɛpiem fiada a ɔgyeɛ kɛseɛ ɛbɛyɛ wodia Sɔfo Joshua yɛda ase pii abusuafo Sɔfo Joshua ne ɛte ne nka no yɛhwɛ de nyame bɛyɛ de afa abranti abrabɔ ho na me nko ade a mehwɛ n'anim sɛ deɛ anidaso biara nim nyame anim nie me nko ade a but nyame ntia anidaso wɔ hɔ wate why bɛtena se yɛhwɛ de nyame wɔ ma wɔ ebi a sɛde nyame anim nyame bɛda adi nti abusua na ne nyinaa ɛne sɛ Denny Hydro Drill ɔmo yɛ ɔmo tu borehole kyɛ sɛ de ma ɔmanfoɔ ɛyɛ borehole rehabilitation na afei pump installation ne ne services nyinaa no wɔn ɛyɛ ana afei reservoir pɛsɛ yɛnyɛma tank ɛne sɛ yɛnhohoro mu anaasɛ yɛmfa nnupa bi ngum sɛ mmoamoa ntimi mba mu hydrogeological survey ne nyina wɔn yɛ bi na wɔn ayɛ nnwuma pii borehole ne yɛn polytank ne anneɛma yɛmfa ma amanfoɔ ne nyina wɔn ayɛ ne nyinaa boa amanfoɔ wɔ fiefie ahodoɔ mu na wɔn kyerɛ sɛ ba ne sɛ yɛntete ɔmanfoɔ na wɔnkɔ bɔnten nkɔyɛ adwuma nkyerɛ ne amanfoɔ sɛ yɛntu borehole sɛ pump installation hydrogeological ɛyɛ survey ne nyinaa ba wɔ akwan so wɔn kyerɛ sɛ wɔn yɛ training kɛseɛ de ama ɔmanfoɔ ɛyɛ first training ne yɛ seas ne de yɛ ana kyerɛ sɛ dwumadie ne baa so wɔkyena baabi ɛyɛ 6 to 7th December ɛno yɛ bosomi a yɛbɛsim ne da ɛtɔ so nsia kɔsi ne da ɛtɔ so ɛnson 6 to 7 December ana dwumadie no ɛba soɔ obiara tumi ba saa dwumadie yi ase ɛba tutu nneɛma nyinaa ɛyie sɛ bɛyɛ na wankasa no wosu bɛnya nsa no dwuma ɔmo ɛbɛboa brɛ bi na yɛmfa wo ɛnhyɛ mu na bibia ɛnkɔ so form so no yɛ 40 Ghana cedis ɛwɔ ɛdum wɔ Vodafone office wɔ no ma ɛyɛ Dan Hydro Drill atwoma koforidua ana wɔn ɛwɔ atwoma brofidu Kumasi Obuasi Ekwanso wɔne Ajasai blocks and di nhwɛne mu wɔn number no yɛ 0240142739 0240142739 and 0260540667 na wɔne wɔn mo atwetwe nkomo training ni nyina be cost to 290 Ghana cedis per na odi eji wo yadu sia na feye jemu di ama abantie no na abegyina no ye freno eye kwekwe ni di ya na ye style bi white bright yabu atela abusia wode agokansie mu nsem ene de ebramo friends of Kwasibuafo baabi am wo bia WhatsApp group no so nyina na mechia obi bia Evelyn mu nyina na ma wo UK ne me papa Mr. Bine ne ba Rose Bine USA comfort se do UK Minia ba Christabel Mensa mu nyina no mutie yen ana femi anti ya chama wo so wo USA New Jersey baabi a obia no we salute you. Yeah, sorry so. Now fe BYT atwaso. We live commentary. We crying for mpona ebobo. Yi. Why? Demarek. Real Madrid. Oh, Madrid. Okay, Real Madrid ne Galatasaray. Ana omode bebo ni. And right. Basa dia ya amfwe. Nti na yenim Chelsea so de. Hia kai. Omode se kai ne ye de ne ye. Ya de dia kai twaso. Na me ya adoma. Yɛbɛsane ahyiamu ɔkyena yɛde nyame gyamu nyina na mmom ɛbɔ no ndu a mɛsane no ahyiamu yɛ sɔre so na BYT wɔde de aka atoa so yɛnkɔ yi
Amen. Prophet Kinsey Jenfi. Every na me so the oil in one so be a bedwa so power spiritual protection oil. It did to manage juma bono. Bra adwen so. Also bana beji oil bi. Na so the kobo home by so wa bruchi wa control mu Cote d'Ivoire, Nigeria, South Africa, any country. Wa ohia bambo bia no betan beji oil bi. Especially we be no me down so e Friday bit is a case. Na ibu he die busuan so obi won so di wa uni pa no so ohia sa de we bi so de bidware 14 days udi dware du won so mu dware ene nchene abodi ni bi udi dware pe yare di kro di na ba bidwane niam bible mu nsem ene niam atumi wo mu yakenkan egu so ene de oil a boban na nyame na maso na mji adanse tumi za force wo Ghana ha wo aburuchire wo control mu ne o mamman so a soma obi na wo mara nchira FM oba ne sabeka bi anase Accra Agauli ho new plan station won sabeka bi anatechi mai Thomas on sabeka bi anakumasi how the frame number ne go ho no me number so go screen as a frame e bi opebia metimi post dia bro wo Canada or UK or US or Germany, any country I will be an over premier. Me and Crano do Sika no be a come. I bet my post to any money moody or pebia. I bet me a post to a bro. Me was a many wa with my post to their bro. And I'm your criminals were and also probably bit my post to their bro and also spiritual criminals in the tea. Nina upebia on sabit makabi na Awurade na so apawo je ne fa ho die me da wase Awurade nka ho se woti bi na baba obepebi dia kobo ho ban na waye nhira entra ma obonsam fa ho je hana manese ene bia se yi ho onamfo no manuanom mu abusuan mu unim ne yekoso uhia bambo yente bia na betimi sofo na kosia enti uhia attempts ni bia so betimi wisu na abo ho ban waye nhira se woni me ye Awurade nka ho bye bye.